abusiafo na wotwe asan akọ apro abeto yembio kota emu nyinara ye no esua se ye hyehye anaashe ye hweso ede ama owura no kopem se obeba broni bekase managing for the master till he comes no kwasem ne se adusua no ya pem so a ye beduru adusua etoso enso maboafo no aye krado a ye de emu enchechemu ede bro. Na Yesu Kristo Jesus man screw no aha eno kopo 2 years na oba say iba bebre aka wo ibe yanka ibe yinsia ibi ni eja Christianity no odi besi asase so no ejina ho say ohwe omo aye tietie omo so ibira ye wo WhatsApp no mu etore biara ye mposu wo bomu so omo edidi ye tini ema yebema munyina akwaba na de nchiaso nkoso free ngaje nkwapa Yesu Kristo so ede bre munyinara yebeda mo ase so nkokwan so se de biara danso mode mafidie ede to London Ghana Seventh Day Adventist Church Sabbath school na fe chosemu empensempensemu onyankopon enhira mo se de biara ye ne mo yesa adusua yi se ne medi kan ekaye ya bedru adusua etoso enson so hwe adusua na tifiasam no ya ose enketua yi mu baako anase on to list of these no kwasam say yadikan aye adusua yi bebre last week na hwe adusua etoso ensia ye hu se eni kwan say ye hyehye ye damudie ewo asasi so sansa wo hwe ni esi wo turkey eni siwi akrompo na ekire se adamudie no enye wadwen sa wo hyehye ajapade pi wa se because in a twinkling of an eye ni nyina timi say na afi bibia wo sesa wo ye no hwe krompo a enye na achi mu no ye toaso na afi ya hwe asembia ewo kyerosemu na empa eno na ye Kristo sum gina pempa na se the foundation eno na sa na ochi mu ye ba behwe maboafo no aye krado a omoba beboa na de adisuamu empensempensemu ebe bremu ansa na meda omodi ede achem ma memfa aseda pese emfa matre BNTV Ghana omuna sa adisua ye ya omofa de hwete ko wiase afana nyinara na se ne de biara ye kano tre BNTV Ghana ye eye ankronkra dwumaku bi omafa TV adwuma ede acho omo so a de biara da ye yesa adusua ya omofa na omo de hwete ekowiase afana nyina ebia na wunni ene a ye de kasa enunnim enwa a ye de tonwom anase wunni bibia wonso betimi aye de honam aye ede aboa onyankopon adwuma anso ebia na wosika kakra a obetimi de aboa 3 ABN na omatimi ade atre omahye na omatimi de asempa no atreafo akowiase afana enyinora se bibisa no waye krado se obebua 3 ABN na ye de won number ebetu yemfoni na nifa na ofra obibeje wo so kakra bi obetimi de aboa 3 ABN no TV Ghana no fabo mo na onyankopon so ebe Israel. Mamenko street na menda maboafo no adi emfanchre mo na fe. Ye wi aye de yani ahwe adusua enumo. Me de musonfo Bismarck Mensa. Ene ye ho adom me wo elder Dr. Alice Collins afa so e ka me ho o say elder ye mo akwaba. Great. That's say and waba mo amotahwe no de biarada elder eboaye was dwumadi mu encheche mu me da se pa say and waba me botra na me call Enuapini Samuel Ababiu na eti mfimfini no opini same ye mo akwaba. Great same so de biarada same beboaye ma ye de adisua encheche mu ade brem na me call eto no ha pastor Fergus Osubuatin na eti eto no ha no pasa ye mo akwaba
Thank you. Afin so e be ma wo official pa because them say pastor dey you hu na be say afini enti me ma official pa na you guys say pastor say na mu nyina mu pastor Jumadi no doors over England has a South England conference AMR director na face Sabbath school director no enti pastor wonya no ba ko na be say di afi anza na wasanya pastor no nyuma no doors but I'm very happy saying the pastor ababeka ye pastor ye mo akwa babion. Amen. Great. That's the pastor and no aba abusa for baby a obiara no katwani na memma Collins bompaye emaye Yera Yesu emre drusi besu ho nsem ochechire ni penyin Yesu yesro se beka ye ho ma nyansa ne ntiase adofo etie nyina de omo hye onsa kan ho emre bewie adusua no ne atiase ne de abo bra yada wase efisi bisa we o doba Yesu demo. Amen. Great. Fact, adusiano eye de pa no kwasem so wo hwe adusiano ye hye ase no aye de pa ye onyankopon abusia na afi ebehu se ne onyankopon wa apam na afi ebehu apam aye ne nyankopon ho ba kwa edimu pa ye type apam se ye ne onyankopon ade wo ye nchen no ono nso ye de bre no na nhire wo ho no wo de amaye wie besa behu se nya type nko afore ana se maso afore ka ho no nso no ehu hia se ye de onyankopon ye da nyankopon ase ye show appreciation hoden ne adwumaden ne nyansa ode amaye nse mfa pesika no o se ye da nyankopon so ase e wo ho na fe ne chance kra mpo ebehu se ne ka amene ni pai okwan ben so ne befa so ne ade ye ho afri ekasa adusua no de maye na fe ye hu just last week say maye nhihye ye damudie won for last week adusua no ebesi ne esi wo take so ye nhwe so de maye pa say no kwase nande na enra no obi kase no ura bi kind of testimony wo take de esi ye no omo wo krabia bi omo di gold omo store gold ho no omo di omo jewelries omo omo abusia no ajapade ne whatever gold ni bibia na earthquake no wo so ye no amem sa particular de na kofom there isn't any way you can bring those just say it's gone and we are omu bibia no omo se omo ahyehe no it's gone no can or money testimony I'm say a bit sister adusua no so pepe wo hyehye wadam de wa asasi so and a twinkling of an eye obo say na nyina last week yes adusua no kwasem no say this week no ye behwe inketua yi mu baako sana adusua no kam say ye behwe yen ka abosam no ewo Matthew chapter 23 25 verse 34 nka abosam no Matthew chapter 23 verse 34 25 verse 34 no 25 verse 34 I say enu na ohene bese won a wowo nifa no say mu a moja ahiramu mumra mefa ahini a wasiesie ama mu free wiase fiti ase no ni amen but your answer na ebe ko e hono to aso na kan verse 40 no so eto am so na yen cheche nsem bi mu ho answer na ye wura adusua no mu verse 40 no verse 40 25 verse 40 no omientie onyame asem ena nipa baanu wo afuo mu obefa baako na waja baako 40 no verse 40 yeah 40 no 40 okay na ohini bebua ase won se no kura mo simo se se moye ma munuanu nkituwa yi baako okay moye amame amen great enti ehwo na atifi asem ne efiri baaye se moye ma munuamu nkituwa yi mu baako yi moye amame great ye ndi kan nhwe definitions bi wa hase mwanu mone se Yesu refer se munuanom nketewa yi mu a na or refer to nipakuo ban ewo abrabo yi mu ehefo na ye nketewa yi a na Yesu Kristo e kan omho asem ansa na yahwe adusua no mu no kwasem ni se wo hwe adusua no a titibre mu no Israel bre mu no we fa se Asian Far East na ntokwa bebre tasisi entokwa ne sisi a edipa ehwere wo nkwa bebre na wo hwere wo nkwa ibi wo a na ne papa frim okay na ne maame frim na ne wo fa frim na ne nua bi frim enti ne kunu nso frim enti yes ekoba se nipa bebre aka wo no ebi aye nyanka ebi aye nwisia ebi ne agya ebi ne na
ebi ni yere ebi ni kunu saa nipa yi ani nipa Yesu Kristo ka sɛ ɔmo yɛ nketewa no mu baako fi sɛ saa nipa no duru gyina pɛn bi anaasɛ yɛnhyɛ dɛm mu wɔ ɔmo ba bia no ti enti sɛ ka sɛ list ne sɛ de wusi ka no a strangers widows fatherless orphans ɔmo bituma ka sɛ saa list nti ɔka sɛ saa nketewa yi mu baako no said you no more be a quamo didem be a panasan or commas or more commas of great me that's it pass it pastor watch it because me per se yet in kitua yimu back on or senior and that's what the buy and so yasitremo in kitua yimu no omni him for way so yasitremo dog me fa bin kan de pastor kan enti o hwe enemre mu a ye wo binomo a omontimu enyina omona so okay entimu indefend omo ho that's right ebia situation bi omo wom ebia disua ye we 2 weeks ago or say the rich rule over the poor obi wo ho aka amene no eka no nti no ama na ho de nyina efiri ho obi wo ho a watu kwan ebia ya yete England ha ye free ya mam ni abaha enti ya baha no wudi kan ba system no na won regularize ho a won kratasem ni we no ho de nyina efiri ho obi wo ho a enemre mo so ye we kunafo ho ye won wisia wo ho enti ye be classify enemre so obia owo situation bi mu a oni ahodi otin di gina na naso no on should any fan hu di bi yeah no obetima ye niema bebre bi of the prison ebia we financial situation bi nti o kasa na no dwom enti sankofo ni nyina no na bible ka se onyame ani konsankofo no ho enti yen hwe omo ye great me da mo ase pa because na me pese me te ehɔ no ase ansa na yewura adisuan mo great and yen hwe Yesu Kristo obaye no ne botaye ne dwumadie no paa no ete sen na ono ankasa be kan ne botaye ne dwumadie ho asam yen kenkan bibi wo Luke chapter 4 16 to 19 no yen hwe asam e wo ho Luke chapter 4 verse 16 to 19 na oba Nazareth otiti wo ho no oba Nazareth otiti no wo ho no na homeda sede oyeda no okohia dam na osori gina nse orebekenkai na odi odiifo Isaiah nwoma hye ne nsa na otre nwoma no mu hunu faako a watwere se Awurade honhom wo me so na enti wasra me se memeka asempa menkyere ahiafo wasoma me se memeka ogie menkyere nomum na adihunu menkyere anifrafo na memmeja won a wapeche won no kwan edu nkunu na etwato no na memeka Awurade ani so afrinsia amen sasun ya Yesu Kristo kano Luke chapter 4 verse 16 to 19 na okotu from Isaiah chapter 61 verse 1 and 2 direct and okotu verbatim sa Isaiah we wo hod dada ansa na Yesu Kristo eba mi bisa se adentina Yesu Kristo je sa nwoma no scroll no aha eno kokotu ye na okenkan se ye Indiani muno said pastor ene elder doctor ekan na etore bia ye de ba abusuan efamu a ahokyere bi ne ntino enipa bia nanka o se ye kai abusuan kra ye kai na efra no etimi yi no esi nchen me kai pefe se me kai se Germany obi kan story bi kire me se even nipa ni hia kra asekuo no aye mfanse Ghana foku ye hia se ye beto adwene afa adwene no obi o hone so pagya ne nsa ese o pese o contribute a obi timi ka tren se fa nsa to ho na wo police for bakura ye hwehwe wa yi hu means say e bia oni nkrata odi bitwitwa no ntino aha no Yesu baba ye hwehwe so man se ye nipa fam no ebetima ba se ye kasem bi kura na onifrani bi wo ho a oh ye de ni pinchen aba ha ye de be no be mu no ma ni mpe ba bi enyina obi o ha amfanse na so asi a ye kan kura ase de enwura na so ntino wontini aye kantino ma ni nyina ba bi na Yesu baba ye nhweso mi se ye nyinara anye bia kura na emoja kro no ewura ne
wa wo si hunu wa se utimi ye bibia de sa mogya kro no ara na erua ne sa nipa na wayi ne totwene no nti nyankopɔn ana se Yesu ye ba ba yi wo mo so tire se de be ya omo ani bebe omo so ehun se nipa mu ne die nyame ani no obia eyepe ewo nanim yo me da so opini that's it yeah dog yeah me fa bin kan de opinion kan ho look for to give the context no on say emre bedru na ye be election na political parties omo form a aya omo person omo ye mpanyimfo no omo ma manifesto omo declare say omo first speech album na very important and now the chere agenda that we need so say nti oba na omo person omo je agenda ni di no omo di wechi na look for the contest say that time na Jesus enye popular not on starting ni dwumadie no enti okwa story fie e wo Nazareth no na openyi yesua Bible studies te sese ne ye Sabbath school enti openyi bi di animu a o kire Sabbath school now sometimes say okwa story bi na wo ye active a wo nye member ho but o contribution na it would be a part of it yeah enti omo ye lesson na na de Isaiah scroll no emma Jesus enti o man no he could have read starting from Isaiah chapter 1, but or go straight to Isaiah 61, and or can 1 and 2 no. At the church say Jesus amaba me Christianity baby asono. Me manifesto, me statement, me agenda ni say Christianity is based on say me ba abehwe or mo amutieti or moso ewo form no. Say name ni akire na that time no. Na pastor so dey kan kire say that omo economy no. Na omo jiri say obi ehia na ne boni bi nti na amahia na ba no so. That's right. Enti omo ana omo yare kwata no omo ehia omo ni we nyina no mbo omo so omo ya debonyefo. Na Jesus twoma dwensi so say religion na ode ba no ejina so say sa omo ye teach omo so no omo nti na waba. Okay. Enti odofo edisua yesua kota nyina no o say meneo ye manage emma master no. Master no say Christianity no de be see asase so no ejina ho say o hwe omo ye tietie omo so enti say wudi na china wo manage mana say wudi na na mo so enti you cannot be a Christian abra wonwe omo edida form no so he said that is the mission statement of Christianity. Great me that's a dog pastor we are see yes so power ye wa yakaka die ebu anum tia etiatia wo so a ya na arehu yie sa Yes Christo ampa o ma omo hunu say hey this is my agenda dentia mabani o munhwe e by say nya woni bi benya bi nya wo sun besere nya wo twa adwo jai bia na ewura ho na ni bagye eni nti na maba ana wo mo beto wo mo nso mpanimfo no say na papa we die so when na misai na dia enya na botai ba ko na esi wodi akire mayen Roman fui hayen omra mebre wo mo ase no o man statement no ka asa no say na ne e de na papa yi di bai say ni pa a wo bobom din de yen fo mo nya hwe wa ha o mo kra no no mi bi ana masa ne mana ba wo mo so they are cursed and over to what you say these people they are the possible citizens of my heavenly kingdom. Yeah. What would you remember? It is another most more can there's much mudia and a moti. Na se wo pese mudi machi dia ene mo mayen kasa ni pe nyina emra ye ho. Ye no mo nyina enkwa hini. Yo, me da se pastor yen fambra ya se train mu. How do we relate to such people ewo yen so? Ye Christo ye mu se ye si di es Christo anamuachi. Ye ne kofo say no sen na ye ne omayon kofa esitie ene ye Christo ye so yen so ye Christo ye no ma ye hu se ampa mission we na ye Christo dia aba na no na eno na ye Christo ye butaye anase ye deviate kakra de ne yenye na ye ntimi emra line mu sorry me je say Yesu twi adwen so say he sanity de ye ne na me kire mu say ababiu e wo hawa nso mo hawo Dr. Ata e wo hawa me nso mo hawo minua su
ɛyɛ me nso mesu okay me nua awerɛhoɔ ɛyɛ me nso mawerɛhoɔ na sɛ wohu ne saa deɛ a yɛn nyinaa bɛtena asomdwem nti ɔpɛ sɛ ɔtwe adwene sen sɛ monsua me na nea meyɛ no mo nso monyɛ bi nti yɛte asɔredan mu a yɛn nua bi ɛhaw no ɛsɛ asɔre nyinaa te nka hu sɛ ɛyɛ asɔre nyinaa ɛhaw nti in a way no yɛn nyinaa yɛ abusua baako we are a family. Great. Ana kakra me de ka pastor de no ho sɛ wode toto yɛ asafo mu kura na etore bi a mfa sɛ obi betimi abɛyɛ elder church elder na nia ɔhyɛ n'ase no ɛte sɛ adwuma mu a nia ɔhyɛ n'ase no mfa ne nyɛ hwee because ebe bia ɔno akwakoduru no ɔnim sɛ pastor firi hɔ a ɔno na ɛwɔ hɔ dikon ni oni hwan dikon elder kasa ase dikon asɔre ba wote hɔ oni hwan dikon ni kasa ase asɔre ba nti no si yɛde toto ho a yɛyi afiri outsiders na yɛ hiafo no kura ba asafo no mu a dibiri a yɛwɔ wɔ asafo no mu no ɛtoro biara yɛ imposu wɔ wɔn nso a wɔn edidi yɛ akyi no ɛma wɔn nso bu wɔn sɛ ɛnneɛ na meyɛ ba asɔre kura deɛ de tini bu wɔn bɛm. yo medam ase abusuafo yegusu a yɛhwɛ nketewa yi mu bi sɛ ne maboafo no adi kan akyɛkyɛ hu sɛ nwisia anyanka akunafo sabe wona bibi nti wadi dem wona woda afiase wona na Yesu Kristo ɛka ɔmo asɛm ti sɛ o Kristo yɛ no enyina so sɛ sankrofo yi de bɛbo ɔmo ana ɔkonhunu na yɛ kono medam ase yɛnto aso yɛnhwɛ nhyehyɛ a onyankopɔn ɛwɔ ma ahiafoɔ sɛ wo kenkan Leviticus nwoma no etie aduonu miensa imu aduonu mienu no a na afi yɛnhwɛ Deuteronomy so 15:11 yɛndi kan nhwɛ Leviticus deɛ no Leviticus 23 verse 22 say open Leviticus 23 verse 22 see na sɛ mutwa mo asase no nɔbaya a nyɛwafuo nkwanseɛ deɛ twa n'ani wo nɔbaya no mu mpɛpɛ jama ohiani ni ohoho mini awurade munyankopɔn ho fanche me enwie twa jama no ho medinkan okay yɛnhwɛ ne brofo no sɛ ne ɔka sometime brofo no ɔka no ma emuda hɔ ma yɛte aseɛ eyie Leviticus chapter 23 verse 22 no afei yɛ crowd so na hwɛ Deuteronomy 15:11 so ɛma yɛn and when ye reap the harvest of your land thou shalt not make clean radiance of the corners of the field when thou reapest, neither shalt thou gather any gleaning of thy harvest. Thou shalt leave them unto the poor and the stranger. I am the Lord your God. Amen. Amen. Great. Yeah, you share Deuteronomy so dear no. Deuteronomy chapter 15 verse 11. Deuteronomy chapter 15 verse 11. Osi na ohiani rempa asase so. Enti me hye mo se bue wo nsɛm ma wo nua. Wo mobrohu ne wo hiani a wo asase so. Amen. Amen. Yɛnhwɛ akenkan sɛm mienu ya kan yo wohwɛ na nhyehyɛyi na ɛkɔma henfo na enemre sɛ na yɛn so yɛde bɛtoto yɛ ho once adusua yɛhyɛ aseɛ lesson 1 no ɔde yɛhyɛ sɛ yɛnyina yɛ one family yɛ God's family ɛna ɔsan ka sɛ bibia ɛwɔ wiase no onyankopɔn na ɛyɛyɛ enti sɛ wogi tum sɛ yɛnyina yɛ one family yɛfiri Adam and Eve na yɛhyɛ aseɛ ne yɛnyina yɛaba na kyerɛ sɛ nipa wɔ wiase nyinaa no sɛ mehu menua yɛ menua mehu sɔfo yɛ mabusuani mehu a wɔnso yɛ mabusuani ɛna ɔka sɛ onyankopɔn in his own wisdom no or say there will always be poor the needy among us nanso wɔyi yɛ sɛ yɛ manage ma no nti resources na ɔno ayɛ ama wiase nyinaa no sɛ yɛ making sure sɛ ɔmo wɔ ɔhaw mu nketewa na ɛwɔ yɛ mu no yɛbɛ extend saa resources no ama ɔmo ɛno na ɔka kyerɛ ɔmo sɛ mpo sɛ mo dɔ afu a wɔn sɛ that time no na ɔmo economy no it was based on agriculture deɛ na ɔmo yɛ nyinaa yɛ afu ɔsɛ mo dɔ afu a mo nɔ saa 6 years na the 7th year no mo nya asase no hɔ with nneɛma na aka wɔ so no sɛ ɛbɛyɛ a sɛ obi ahiana obetima kɔ no akɔsese bi sɛ 6 years no na able ones no matima store be for the 7th year na ɔse impo sɛ ahiafoɔ no kɔsesa wie a na bika omunya no nso wɔ hɔ sɛ bɛyɛ wild animals nso ba na ɔmo sɛ ɔmanya biribi adi sɛ wohwɛ wɔ nyinaa na
eye onyankopon trimpo say ne ma family no yen look out for the poor omo ye the lowest in our society. Na society be a tehwa yen omo hia mo no na society no eni onyankopon asem eye different, especially Kromha Onia Charles Darwin the theory of evolution by any extensions be brave. That's right. Now there was an extension of Darwinism, a friend of social Darwinism. Now Darwin needs some more kind of back kind say we are saying said survival of the fittest. Say a bombardini ye or more weak ones in free ho. Now you continue you preserve more thing. Now Darwin argument and say wo boa obia or mrea. Nasa population of more yare or more here or more breno who encourages our population and ultimately a much bigger with population or now we can or more and Darwin says so who be a hiano who be yare or be a more bro no more sankophone you knew more fast in free ho say by a becca only the strong but anona a sadia call Jesus mission statement how can we look I Gina Isaiah 61 also so ye Christo need dia say mission and focus say boa or more form no and it's not rather say we follow the social Darwinism yo me da se pa yan show Osha we provision we are Nyankopon ya ma omo ase ne no mo ka no mo economy na more of kriayo and na very easy say we do kria na the 7 no be judge sase no na buru kakra wo so no nwisia ne nyanka no so omo survival on that na mo no so aso and ne say na saade we yem famra ye contest mu say na ye nya no ye contest no ye nya ne say na ye nsatimi aso ye friends say nyanka bi say so Sen a ye because ye no is no more like a full year and as they say bibia ye card bibia ye bank bibia ye say bibia sen a ye na and ade ne na ye nsan so nkofo bi say nso so no kwasem me wo de ba en na say de wo kan ya ye betimi de ye kura ya sori ye London Ghana sori okay example all right ye wo bibi wo ha no reference food bank all right food bank na omo ye wo ha no omo to nsa frɛ obi bia ohia aduane ohia ade biara ofi sɛ ɛbɛboa wɔ n'asetrem bra bɛgye saa de no kwa free nti in a way no nhyehyɛe a Yesu Kristo de ato hɔ no ebi afa bi ɛna London Ghana Church mo ye a food bank ɛno akyire clothing ukɔ other places a ye wɔ nnuane ahodoɔ ne ntade ahodoɔ a yɛsebɛsesa bi kɔ eye moa ye de boa mobrofo ene ahiafo eno nso asafo mu yetimu se obi o yetinka hu se asa ne ho kyere no o hawo bi mu bi se asafo no e wo fotuo bi e wo treasury ye de boa wo mu a o mo tesa enti ye nyina ye tia so dem ha no kra ye woni pe bo wo a ye po wo sa kwan no so ebi anya bi amena buso ebi nso e boa wo mo nso a great. And to me, say in this modern world, no, I did back one, just few you can now the shame so na ye Levitical principles also. Okay. Now one more year. Now was I catch to say Leviticus 19:14. She na one curse ubi away death. Okay. And I say one ma ubi away cripples one stumble. Hen one soon and as one and passabasa. And the household say, hey, one moment to sani nipa nyamie ni ku won ye. And the yenya ye. And I was says, yeah, I didn't remember yes. Because it will be beer or yes, no. When Yamia Shebo say, Obeshran. This all can Psalm 41, verse 1. Or can shira sungwa when you more moment and Proverbs 28:27 so when you miss odoye so much say when we do this to the needy no he will bless us and that say e shira bi odwumadi a eti say mu see your first Levitical principles no ye adwuma e shira bi e wo ho e de pasafo yi mu a e shira bi wo ho ankura de wo so wo ye asafo no kura enwu no na wo de wo bu afoforo enhyira bi ewo because omam wo nhyira great great and tina cha pastor food no say sa food bank yi nyina na kakra bi a wo bia no so
contribute to exactly. it. Not just a one to adwuma na bi na wo ye no. Fotuo bi ba na de koboa nyanka na se nwisi a won so kakra kwansi kakra won so fakọ. Not just ni nyina na ye kabo ma na se nen so ye so ye boa abusiafo se na ye ka na bia na uni asase kra de akodo afuo. Na waka se the 7th year obeja hwa ma obi bia na kakra bi wo ho. What is a charity organization bi ye bibi de aboa nyanka. Kakra bi a obetimi biara na won so waye na wode aboa awisia ne afi nyanka ne sabi wo mu a omadi edem sanse Yesu Kristo bae no say botayo de ba asase su ase ni mission statement and as ne manifesto no de obeka ya simple botayo de bae ne say enketo ayi mu bi nti na me bae say wudi na chi nso de na say won so mission ne say wobɛboa sa nketo ayi mu bi me damase yanhwe owura bi yenim na sempa osikani abranti bi a Matthew kan na sem wo Matthew chapter 19:16 to 21 yenim sa abasam ne pasa wosikani eba Yesu Kristo ho se opese onya dankwa ema Yesu Kristo ka kire ne se onko na onko di mransam ni nyina so mfo bobo mransam men dia wu menfo biyire men ya dansi kunumu men ko bi ho asem okakani na che no mo wura na ka kire ne se mi wura sa ne ma yu kan nyina no madini nyina so no se okay se opese wo ye pepepe dia en ye ko na wajapade no koton na fama hwan ahiafo o se onwia no hwe nwa en oyifa ho wa ma Yesu Kristo ho no mu bio sanse na wo ye odefo pa sana na chosam no ka adusia ben na ewo hase edimaye na Yesu Kristo ne wo bi so wura na nye too much ana se edebe ne mfam free hase in terms of yehu nyanka moboi mfa mi salary nyina nkomo mo na me dey na ma survival say addition mu kura wa say Jesus doesn't ask most of us to sell all we have and give the money to the poor but money must have been this young man God. Okay. Yeah. On say etore bia nia ye wono a yetimi de yehunam nyina etoso ye lefi nia odi ema ye kura nti se o ma lefi nia o ma wonsa kan ya wono dia ene ye onsu be yire be fi se onsu di bi ma obi because e basa na akwete se mia na madanyane mia na manya ma ho odi mia na mde akoye madwuma anya mi bibia nti se obi free ba bi ba be katrem se mi ntoni am wo nyina sanfa ma obi a uzan se ede be no o pa kire that's right e kire se wa kuma nyina akwa akodi ho nanso kire na mia atiase pefin se ni o ka kire sa young ruler anse wonkoton no e hwa na odani nani yes wo na o se wadi mransem ni nyina so nanso ide fi se mransem kro na na e ka se do yonko ense de wo hu na wo koton ni awodi ama obi no nanka o do o yonko no ese wo hu the same way se nyame anse de ne se nyame anka ye ho a se ye wo bi na se ye yi bi e de aboa afoforo a because of say ye ni sa odono anyame ada na di a kire me we still feel the pain. Okay. Enti that pain no kra mu na wo de ma na it say ene o hyebi se o hyebi na me de amememfi bi na me de ye papa no nanso Nyankopon pese bibia nke ye di abo afoforo bia no enye free will ye say free will dia eno ne ye bete ase ye hu se ye do sa adofo no ma omo aka ye ka etwa ye hu ahia no ni ye di omo papa no yo me da say yo me ne abesmark me fa bin ka ho on se na ochi adusua nyina de adusua no pese ye hu ne se o pese o twen adwen si the right focus, the main way say agenda of being a Christian. Jesus proclaiming will look for. No? Yes. Once you say we a Christian, now Christo ye mono ye husani man wo moa. Adisiano mount crunch say pause and re-examine your life. That's right. Mama me ma desperate care ye. Ye mo bebre ya ba bruchi ha na se umma bruchi ko na wutie me free Ghana ba bia se ye kanyam sama normally nipa ye tenyom pa ye omo a omo ye hiafo omo wo problem escafo bebre adwen ne se ba western world a omo se nyame som ne sa ne man nyina ye kan de chichire ye re ye Africa fo ne ye hia ye no da ye de amaye anida so bi se o da ko bi wo ho but the point is Ufri Ghana bahano
ebia o bags out by maximum ebia 2 bags and as a 1 and now what na kroma kakra say ye check niema e wo fia enko sa bags too no wo so onyankopon ahira wo no ena onyankopon enam adusua so de ma young ruler ne say so onyankopon ahira wo with sika with nimdie with to me be with say opportunity say wo gina ba bia otim kasa e mani patia onyankopon fa sa niema ne ma se sa niema no emeye god emeye niema ebesi woni onyankopon tem onyankopon de ma say wo de be support to mission statement ne saying so be look out for the marginalized in the society here for a crafo in wisia the people are among the fierce and the rest so when who sa ubon say sa niema na nyame de ama no ebeye cases ma history can be breached ye kan bebre nipa o menyeska na sika no abeyo hawa momo enam so o manya good perspective about the entire nyankpon discan momo no o musi abontia no discan ye de emfata ubon se na sika na anyamedia momo no abeyo hawa momo history catcher nipa bebre o manya nimdie nanso o man hu se nimdie na onyamedia momo no o de momo for a reason into opia abontia no kekan kansema emfata ubon se ni nimdie mu no na de o haw abre no eno na awurade twen sa John ruler adwen si so o kachire nyina odofo de enyankopon nam na otwe adisua kire ne say opportunity bia nyame de amawo say resource bi o de amawo nimdie bi o de amawo tumi bi o de amawo no o de amawo say for support to the mission statement yes say look out for the marginalized or more wiase mu na omo tietie omo so na fa sa niema no ebo omo page omo na se wan hu sa na wodwen se onyankopon de ama se selfishly use ma ho a obon se sa niema wo no e de how na ebebro yo me da say pastor mame bros na mbisa assassin we wohwe young ruler odsikani defo ya ne dia oni Jesus Christ bagin no mo kwe na akwese economics no beka say trade off cotton wajapade nyina fama yafo na bedi machi. That was the instruction ntino cotton na wajen ho no ababedi Yesu achi but one pese obabedi Yesu achi but opese obedi na japade ati edie ben na be ma ye nipa na se Kristo sumse no ye be pese ebedi ya japade achi na Yesu no ye hu no se wo ye kesetin ne ye wo na still ye be kwakodi ya japade achi. The moment I be di ejapade achi bia no ne ya ejapade na ye nyame amaye ade bia ye nyame ama wo no okra no nipadua nyina wo de atoso. That's right. Na wo de toso at the expense of salvation. That's right. And we nyame adon want no so to the moment abeye say bia no we nyame si nchen na wo nyame ye supreme dia. That's right. And na wajapade no just little things ye niema nketenkete bi if say be nyame aye kese. That's right. Na wagye atum say won ne ma wo nya asa niema no enti wo hwa disua no a ye hunu similarities bi ana say eniema bi a ye hunu papa no young rich ruler no ye hu ye ne say na we rich say the ye hunu no we rich. He wanted to meet Jesus obeso hunu Yesu. He longed to see Jesus obeso hunu Yesu pa. And I feel he longed for eternal life. Okay. Sanima we nyina no ope. But you will say, a discernment tree of Jesus will be a bit come but me to a break na me can. See a young rich ruler no. I never queen what say, Yes, Busano. Co from Faunia man come here for. Sir. What it to talk, there may be what discerns your friend Zacchaeus. Or was he willingly offered to give to the poor. Opim on the sword bema. Okay. Rich ruler, he needed to give everything away. Zacchaeus, he needed to give away half of his wealth. Rich ruler or rejected Jesus. Zacchaeus or accepted Jesus. Yeah. And a rich ruler, no, Jesus got sad because of his greed. The person mean conveniente. Yes, we real and I said, Fuma wa fumu ne ma fenti. Zacchaeus, Jesus was happy because he had accepted salvation. And idea biara
yɛde yɛkra nyinaa to so biara no ɛkɔyɛ nyame yɛde yɛho nyinaa to so yɛde nante yɛsɛ yɛbiri biara no ɛne yɛde ɛsi ɛyɛ but yɛma nyame ɛdi kan ɛwɔ biribiara mu a Bible sɛ yɛma adeɛ nyinaa ɛdi boa yɛn na ɛwie amen great I think so that was what yɛbɛ combine sɛ pastor amaya those different na yɛbɛhwɛ Zacchaeus deɛ to Zacchaeus abusuafo sɛ wopɛ sɛ wohu Zacchaeus na abasam na ɛwɔ Luke chapter 19 verse 1 to 10 Zacchaeus kyerɛsɛm ɛkyerɛ sɛ na ɔyɛ obi a ɔte Jericho baabi a na ɔte na business kɔ so paa ɔsa yɛ tax collector nti no sika deɛ na ɔwɔ bi san sɛ ɔsisi nkurɔfoɔ agye ɔmo sika sɛ na yɛn nyinaa yɛnim tax collectors no ɔgye nkurɔfoɔ paa nti na sika deɛ ɔwɔ bi but abrɛ ɔte Yesu nka no ɔpɛɛ sɛ ɔbɛnya Yesu nkyɛn nkwa ɛna pastor di kan aka ɛho asɛm na yɛnim Zacchaeus no ho asɛm menim sɛ mo wɔ bibi kakra mo de bɛka afa sɛne Zacchaeus ne Yesu Kristo ɛyɛɛyɛ ɛne sɛne young ruler yi nkitamudi ɛba a ɔmo ntam ne nsonsoyɛ a ɛba a ɔmo ntam ne sɛne ɛyɛyɛ Zacchaeus deɛ n'akoma no pɛɛ sɛ ɛbɛnan nso yɛde toto yɛn nso yɛde ho a ɛte sɛn kakra bisa met media kan wo yɛ sɛ deɛ pastor kan no yɛhwɛ sɛ adeɛ nyinaa awura ɛne Nyankopɔn ihu ne sɛ Zacchaeus atiase hu sɛ nea ɔwɔ nyinaa koraa no wɔhwere a nea ɔka sɛ hwehwɛ ɔsoro ahenni ne tene ne kan ne ɔde nea aka nyinaa bɛma wo no nea ɔpɛ bia no agya no ɛsaa bitimi di ama no but young ruler no adwene ankɔ so saa ɛsɛ adeɛ nyinaa awura no ɛne Nyankopɔn na nka ɔka yɛ na no ɔbɛgye mu sɛ wɔde ne nyinaa ɛkɔma ahiafoɔ abra nyame bɛtumi asi nanan mu ɛmɔho yɛde ba yɛyɛ afa mu sisi ya na ɛtoro bi a ya na ɛwanwa sɛ Nyankopɔn me deɛ ya meka ne sɛ nyame ahyehyɛ ne sɛ wɔnim obiara ɛbotaeɛ ne obiara ɛtiri mu pɔ nyinaa enti na ɔse yɛdeɛ ni a ahiafoɔ mpa yɛ mu da ana no matter what nso ɛdeɛ ni a ebi ɛbɛwɔ ne mu asene bi na Nyankopɔn ni nienti a ebi a wato wo nsɛm asene obi enti ne so wato wo nsɛm asene obi di a na waka kyerɛ sɛ ahiafoɔ mpa yɛ mu da no ɔhwehwɛ sɛ nka yɛbɛboa wɔ mo no nso enti ne sɛ kɔba sɛ yɛyi yɛni firi wɔ mo nso so a ɔno ana ɔde maa yɛn ɛmfa wo nsɛ sɛ deɛ ɛka sɛ taki nea ɛsii just within some recent years obetuma ama bibia yɛsɛ yɛwɔ bia yɛ yɛahoɔden no asa atwerɛ at a sport na then time no na bia yɛni bɛbɛ yɛ ho so sɛ ahoɔden ne bibia meseme wɔ no ɛnyɛ mi ankasa media great me da se pa de bia me kan nyɛ sika bi ebeba obotom na ɛkyɛ sɛ yɛwo de yɛwo ɛto da bia ba oboto wo kita mu obi no mpo wo ne wakɔyɛ adwuma na ba de ba sa sika na nyɛ wo dia me da mo ase pa great yɛn to aso na fe yɛn sɔre yɛ disua no so yɛn hwɛ Job character sɛ na ɛtɔ sɛ ɛka Job ho asɛm ne yɛn hwɛ sɛ betimi asua bibi nso afiri Job ho a wɔ disua yi wa yɛsua kan Job chapter 29 12 to 16 yɛn hwɛ ne suban bi sɛ ne na Job yɛ ne nneɛma yɛn hwɛ Job chapter 29 12 to 16 wɔ se ɛfiri sɛ na meyi ɔmanehunufoɔ a ɔsu frɛ ɔboafoɔ ne awisia a ɔnni boafoɔ deɛ ɔyɛ ayera no nhyira ba no ba me so deɛ ɔyɛ ayera no nhyira ba me so na mɛma ɔbaa kunafoɔ anya abotoyam mifura tenene na ifura me mifura tenene na ifura me yes ma temu sem te sɛ atadeɛ yo ne abotire meyɛ aniwa ma onifrani na meyɛ enam nso ma apɛkyɛ 16 etwato no meyɛ agya ma ahiafoɔ na deɛ mini no mpo nya mini ni mpo asem mehwehwɛ mu ma no nya mini na asem pokura no mehwehwɛ mu nso ema no amen great sene wo hwɛ Job akin cancer because I delivered the poor that cried and the fatherless and him that had none to help. The blessings of him that was ready to perish came upon me, and I caused the widow heart to sing for joy. I put on righteousness and it clothed me. My judgment was a robe and diadem. I was eyes
to the blind, and feet was I to the lame. Say, I was father to the poor, and the cause which I knew not I search out. Amen. Amen. So we share Job subaya na etisen die ne betimi asua free Job ne suban ho a ema Nyankopon e describe no Job chapter 1 verse 8 say we are upright, we are blameless, na onibone ne nkeka ho bia wo no. Yeah. Any abes mark medase. Once Job chapter 1 and chapter 2 say no kind Nyankopon ma description about Job. Say Job obe describe with Job say Job be a perfect man. Enti explanation say a kwan ben so na Job ye perfect man. And none of my explanation no e 29 12 to 16. Now here the Job eye ni nyina na san besi mission statement wo Isaiah 61 no. Enti order for the Onyankopon e kan say nyamesom ni nyina no say o pese udru state Onyankopon be ka so ye perfect. Nyamesum ni nyina nie. Okay. So be hu mission statement no. Na Job de no de ema ne ye so wonderful. Make kind Job adisua no. Ay mama ni gibebre ne say. So verse 16 na Job de no it goes extra. Bible say na Job nyasa ote ho keke. E na o twen ma ehiafo no ba ne nchen yo. Job sori no pa na okọ house to house. The community no onim community ni nyina nti ohun se yesi o mame we ni kunu we nra o Job ntwen mama ne me pa na chokra mame ne bebie ne pro na Job ho ebe na doye but so akola we yesi we wa pass university o be na wofo ni ska de ebetua we o ombe hu na Job wo ho na we na me kai masem bi me ba krom ha enkane no ye ba first na life ye very tough ye kwa sorry. Every time bia ye kwa sorry one Sabbath be na branch be frame na niema ewo career bag mu no say wahwe me sa na wo hu se mehia sa niema we no de sa niema no ma me na abdano me catch branch and it's about 20 years ago my catch and say sa papa ye no ye me no akami timwa bedru de say yes man kwasra abranch ye no wose wahwe de bia se ne me ba sorry ma hom kikani we no hu se ehia se obema me sa ne ma we odofo sa ena adisuen e kire na otwen se nyamesum ni nyina no nyamesum ni nyina ne se obadwen omo a wiase enform onyahwe wiase language e kire se wo kosoro a wo ho say we rather show this with for more sorrow. Na say we much o maboa. But Jesus say nyamsom no de say wo hira wa wo nhira wo say every time bia wo be use selfishly. Wo hira wo say fa boa afoforo. Na the option say constantly let's look out. Let's look out. FKK Syria ne any Turkey. Mema ye me power cho answer. Your charities be brave Red Cross, Medicine France, a lot of charities. So Onyankopon to nsemu will return no tight and your offering via sikana kano. Look out for people mu here and more. Na fabo mo. Onyankopon domunyansa. Look out for people who nyansa no betima ba so ban for so mo. Onyankopon ma to me be now wo positioner who make decisions. Make sure say wo decision mo no omo mmere a omo ni obi obeka mo no. Make sure say what the saw to me no ebe defend you more and no and a Christosum no ejina so yo me da wasem se pastor obeka de twatro na fe ya so no mo gidi for the nyame ase wo a wotie bi nso wo fie the nyame ase pa Job adisuan twimi no bi no adwese so am yahunu se ese yenso yese Job doctor me yahunu se Job ntena se e manipa ne mesu Job e humobo Job tise pa odi America me kan ye wo abroche ha ye nua bi huna mane e wo Ghana e bi anipa krokra wo kuro bi kofuro bi so o mfiri wabusua mu kra o tete maame bi kwa wo so aye den ama no maame bi awo ne ma no kra hwa ye den abofra bi ko school ne school ko no kra ye den obi nso yare ohia ska bi de ko ekwaye operation obi nso tete de obedi kra ye den ye kasa wa hai ye we bibire won ko sa ate bia no sab no bia no nso ye se Job na Bible tu ye fo pa se nyame somo esom bo agye nyame anim no ene se obi ko hwe nwisia ni nyanka
ɛwɔ na ho hia mu na woyi wɔn ho free wiase nkeka nyina wɔ se eyi mu ɛna Sara wonya nhyira ɛne wɔgye menua moma yɛnsrɛ Awurade sɛ senti Awurade afrɛ yɛn no the mission statement ɛwɔ Lucas sempa osi so dua ɛwɔ Isaiah 61 na wɔka kyerɛ no bi no sɛ yɛn so yɛnyɛ saa yɛbɛnya nhyira ba na busu bebree woyɛ ɔsɔfo wate wasɔre ɛna mɔbrɔfo bi na wo so pa wɔ mo na wo dwo mo sika na wo ha wɔ mo na wo pira wɔ mo ɛna kɔfa we bra wo maame we na ɛyɛ wɔ woni sika di bi nso akɔpɔ bosia de abetua wɔde abrɛ wo ɛna wo didi ho wo ya so pani a wo yɛ ntino wo tietie di ba bi so wo yɛ asɔre krache wo krache ya wo yɛ wasɔre ho ntino wo yɛ nneɛma bi ɛnsa na mfata Yesu sɛ pini wachi kakra or catch you, come back a bit, like TV, or settle down. Sir, Mr. William Somono said the AC column. Oh, ma will be bread. Oh, Tietia will be so. Oh, how will be, and that dear may catch us say, whom more form of whom we see am of okay, whom a jankabi mobo, Ninyam so much some bosana, and so many. Yo, Madam Wase, Busiafo, Madam Wase, Paul, Yankupon Sham, say, Mamma Mohquine, say, on Famo, and ye, Edma, Busiafo, more share, and so ye bet that Wase strong coupon. So say, Modim of Fidia to an animal, ISA, a Disia ye, some Mayama, in Kitue Mubi, Mayama me, in Kitue Mubino, and a more Disiana, ye de a bro, no custom say, ye dear, near you when they say, Obi Muchina, Ufafuna, near gossip. Nkonkwansa na edi yem wani pano nso nkonkwansa wohu na wonsi da wiem adan a oyonko ho akere no enne ede enye no nyamsom woni bibia ya ka wano tum na omomwo bibi no omfa nkoboa ahiafo na yenja se yemwo bia so yebesa gosepo no emwa nyamsom no adusua me sure se yesua yafomu abapa na minimsie se wonso wasa na waboso an kakra bia wo bia no wa identify charity bia won so be wa dwen say o de be kwakoboa na anche na Yesu Kristo pia wa ba be ka say won so gina nifa san say mission statement no fire o de ye adwuma onyankopon enhira mu nyina da sende ye de ne to so enwotwe e de be bro o se reye enhyehyɛ ama nkunimdie planning for success enu so eye adusua e de pa enti katwani na memo pani ababiu enhira so maye ntomo miemo mpae eni agya wosro adina so tumfo ye da wase e wadusua kunu a ode amaye adusua ye nyina edi mufo ya pestra bi ani nienti wasemase nienti mi ehu won a ohia ye nyina emwa yen kakra bi ebetimi aye edi aboa na onyankopon aso wani no yenti mi mfanye kan ye nyina ehu ne hyira wadum ti amen amen